Show abusia me di wo dumu jata me ya wututu je tugu eke osofo paduma bi yam adoma ko Israel warrior prophet ba ko pe eneme basa yi adom nyame ode na basama Moses eyi edom ekese ana dey me de wa ba paya no me tira wo eniye ma paya bi timi aye den aye paya kita power kita authority ye wine na say no ye plan say no betimi awai na wahye wo dware paya ebena baby a wo dware no eye unwa ne bucket ni ida korowa ana kuku ana betimi aye den edware ne wo oba wafuru aye putu wafuru aye kese na ope flat tomia me pa cha opaya elite no ene brofre ebe man flowers no obenoa ene anka atwade na wanom ebebe ne fatia ewo umu nyina nke paya de ekita authority ekita power ana wunya paya dua se ya esi enwura mu a ye wonsem a ye ba ho ebeka ema ne matimi ye den ega na ma ho eno no ye key no ye bie so a ye ne ye bie nyina so nya den anchiro ene wo yo prophet bia na medo ba top medo ba top me ba to we to so say anka twade enwura anka twade enwura obi bia oyaw amane eda so no emfanka twade na nkasa peni leaves na nkasa bompa ye eguso na esi nefa adane chameleon aboa na wo ba ade bia wo de ba ne so no no adane a kire wo no saabwa na odi betum na odi begare ade bi ka ho na ma niema timi ya den adane amaw warrior prophet de wo de mia na odi asem de pacho oto wa so ebia na esi wo no wo yare akoma yare obi bia na o yare akoma yare mpacho ompe oto wa nwura ene enkrampa said no ya na fe enkrampa no ma mi wo ye unbreakable unstoppable enkrampa hwe we ya obe stopo enkrampa ye den krampa e stopo ade enu nti den krampa no ono no wo te se akutu se ya na wa besi so enkrampa eni enyi ono no osizi ade stopo ade ento bi how obi titi wa me pa chokope enkrampa unya bia freme mechira wade a wo de beka ho stop wom no mu no si yes omo so ma be no be sori etia wa me pa cho enkrampa be sori etia no enkrampa no no dia oye getse paye isia wo abesisu oku sa den krampa no na dwuma ye den etie ento den krampa adware e ma wo ye tin don't worry prophet wo ho no mu obu a wo hwe opuro hwe me kokko na so ntimi nkame so dia se enti krampa de krampa kita power krampa so kita power we 20 ni yetutu no ba dia 20 obi a o person ho ye den o person mpo ne mpo eye den me pa cho ko pe 20 we ye 20 hini wo be no abi na o de adware na wa no abi na wanom wo ye bema na obe ma ye e wo forma me pa cho ko pe 20 wo wi 20 na edura na dwobe kasi yes amasa salute so dia tie fa emu ane yenko ana abusia ene ye ba fa ma de science na fe ne ye den ye tu pasa akofi me pa cho we ye esre na ntwie ene eresre esre soso no eboa manipa obi bia na ntwie pompo abo utiri mu no me pa cho wo hia esre ehini for the affair esre ehini wo hia esre ehini ntia de dunia ye den ama so the affair ene ye ba fa na dia we water lead go obi bia na pressure ewo so no esira wo be blend ade we ni wanom ade we ye de bisa bia obi bia wo tie haban bia no ye haban we na menchira wo nidin because you're very powerful ahaban we ye de ni bisa de wo kase guso ade a wo pese wo nsaka no wo kase guso na wato ayeden akosoro se wo tu ahaban we ekosoro a se yade no wo nsa beka o hawo ne ebefiri wo so a mesro ahaban no edane dane nti de ebedane no apeke o ma bedane no ye de yade wo sunsun ahaban we okita power okita authority nti wo hwe ye yade ni mu a ebisi sukumo nti wo ba
mesrɛw obu a wo pesika o penshira o peyedie o penkoso o pe animonyam mesrɛw oba me faakyɛw oba na ya ye so ho adwuma ye den ama ye powerful abawi ye very powerful atia abawi ye no ma me e ka se me ka ha ye kwan ho so bia se atia da ye den ya pa enu ya musinya abawi enu enu buna bia wo hapa nyame bewu ansa ne mawu me paato wo a woni nyame bewu ansa ne mawu no ahaban ne no ne ahaban we ne efe ne nyame ebewu ansa ne mawu no enti sa wo de ahaban we egu nsuom edware a onipa a wo se wo mpe wo yie no onyina ho ne yenhwe ade ahaban we efe nyame bewu ansa ne mawu no ya ma me wo ho a wo de so ho ati onipa a ba ye kada bia no ati wo was obia tie ho pa a wo peso so tia dware haban ni nubra gu ne so dware haban eni nubra egu wo mo so because to da bia o ma jo ho pa o mo peso mo so tia o peso mo ni was na sorry o sorry ye ma be ya ni what na asia ti e tina na ababo na ye bo so tia ti ya enne me kire wa de bi obi wo ho no mu a no pese wodi wanim etwitwiri fom tane chiro ni din ni fa ko ba bia preku ye nya preku eno na ye ki ya live na ababo na ye bo no ababo no enna fom sa so tia se obra wo hoi obra eyoko ntu wo ho anu ma wani ayadan wo ma wani ada ho ye nye nipa zan ye de nsa ye dwuma e pere de ye ni ye boye ho modern ye ntena dem enhyehyɛ dwuma enhyehyɛ suye David emfa nso obi a no de ye de nsa ye den ye dwuma e buru yi enu ne adwindwen ene me baaye me de nsa ye dwuma so ye do no de ase ye hyɛ dem enhyehyɛ adwuma no de ase ye nya adwuma hyehyɛfo ene ye nkyira suye David nso aga na fo no de ase ya de nsa ye dwuma ye boye ho modern wo ho anu abo ho modern obi a wo bo ne ho modern a wa na dwen so be so de tenya me be ku no de ase nyame de wo chawa no aye den na ya traum ya de wo ha na wa bo ho modern ya du mo ba bi ya ya confirms ye kofi e kopi fufu bi edi e be wunti ya na to ti ase e kopi fufu bi ya wo fufu to ti ase be ye kuma kokko kakra e wo fufu so be bi ya wo fufu e kopi fufu bi ya den edi ame du ba bi na wadidi to ti ase enye ya o ma lo kan da di ehiri ama oh ana busia se di ade na ye ne tie ya si o ma ha no Free war. Look at you. To your hoarding. Come on. One cannot tell you. Odo be sa na bu. Abusia Yehowa enhyira wo na awurade aya da bia me ka obi wo ho no mo a wai ke se nantwi bini esie ho a obehu se animu na abusia anhwa mo amawo so obi wo ho no mo a wai ne ho te se nantwi bin se ne tie o won se animu ne awo ne ase na ye pacha sa ne Ghana fo obi no motie okukuseku onipa ho ye hu to dia tie ntu wo ho a no ahwe ho ye wonipa ho odoma ko nhyira abusia aha ne adu besi ai na me adom a ye do se asia da foforo awurade enka ho ye free farms ya ba Warrior City no mu ani wa koma to ye nanu me ne mrepa
ada kakra no na ha agye se bu na nyame so akira wo odoma kuma emoa wo ntutu anamo ensi ye obi bia folo wo prophet ewura nsi